Amen. Na me kobi na manka bi eya. Enti mami mbia manum na mentu manum to nka no kora nkyere a Kristofo abehia wa ha. Enipa wo no kora na wa ho ya ababia no. Unye nipa. Awase ya do toto ade bi na ade koro no enantimi modi. Amen. Anokra ya ba akopɛ. Ya wadi aboa bi na epam no nti no wadi mrika ebeka asem bi sebe ya obenya oje. Hallelujah. Anra me ya adwuma bi wo ba bi enti asata na ju 12 na me wa akra na me san wo watch night wo Kumasi ana enwosra kase yisu ewo fia hande yanka no kra oh my Ghana yanka no kra tidia me ya ne se me dwene hu me no se Kumasi 2 weeks na me ko ana me yai me ko Kumasi na me hwere ho sra kase ana am saying me ya fast. Hallelujah. Ana me pe ka edwane baako ana ma traffic nyina twa mu na me sim me dru Kumasi me ya sorry 30 minutes aso obi pam me ana me san ba wura ka me 2 minutes ka gidi ya ba na nda fa me ana me this tia no ma kura isa krache se o ma me da na ye wie we gya me a adwuma me no ye wie ne. Hallelujah. Oh. Onyame obotaye nti a obo obi ni patietia. Eno obotaye nti a obo obi ni patentere. Na sa obotaye ni mienu wanti ase a. Wa obeto sekan na obetwa oyam. Enipa ade ba ko pe ena ya ne nipa bi wura fi yanwene ho. Uwo achi. Any owumafo na your river any your Red Sea na enwosra kase a ejina hai ensi ho ejina ho onni ho nei na chi adwuma wa yaja ho no obi tiase ontimi nya bi da. Please subscribe, like, and share. Meno na kasai. Misano. Mi aminie. Beti mi insradie. Bet ganda nyina dia misro ye Nyankopon ne mra. Ani amatu amra dia misro ani Nyankopon. Bet ani ba misro ne wosra pa. Medu ne junction. Onyame ya me dance for. Me kan kura na achiro. Me kan sa me kasa me ti wona abrantie bi ba se. Kwaku na me say yes. O se obakasa kakra na me say afa. Hallelujah. Say Elijah da so tiasia. Elijah na pampam ebeye wese. Eti say urade ya adum na Elijah ekode a ansan ye beti obi a wono so ne so ba banfa so a ye fa ni Elijah. Asore ma sa Elijah na meka na sam na eyewa. Waja wo wie na adwuma. Na dance ye nipa de na no difa ho nya dance ye na wuwu achi dance die na kire nipa ba kwa wo kura chini ye ba kwa watim di nipa domante sa ba chia ha abra wonti ase. Hallelujah. Eno na ma urade asem ne ye nokura nya obi na ma na ye nokura o se ya papa me nana me wura ajaboache wo papa wo nana asafo ye resurrection a wogina ye no
onyame asɛm na ba mu sɛ osi ni wo Kristo ebotan ne so na asɛm adoa ne amu apiriti mi twimfa so da hallelujah o anya me na me kan o ayesa na asie akọ na wiye ye ne ya chọpa baye nyame adwuma akọ 23 years adwunu na enimi ho sɛ wobaka mu a me ka dada pa me de Kristo mobro ho srawo emma katrama bia na adwunu mu na ni brade enyi wo mfiri wo srawo yase da asempa na me ka chewo tiemi na tiemi amawro mfida sawu paprichi bia tia waja Yesu si mun kai nsama me ne mo ho na me ka chirabo no wo paprichi bia tia ko RTV waja nsama waka no ebi da so ho entwa mu da ne katra mampro hallelujah yaka adwuma woti adwuma ase wo hwa asori asofo elders administratively measures indeed se electrician koya adwuma na se opeso hu se light ne power wo ma oyisu ade bia friend tester se no kura wo tirim na enkototuntum suban ni bi ni umudia ubehu se indeed Accra Sports Stadium ha mini program ahodo ayeye wa ha betenne na onyame ani bonyama eba awia ntimi mmo ensuo ntimi nto na air condition aso wo park iso no today is the first time resurrection yaya bibio hallelujah asofo oluma ya ja omu wa chire no mesira wa ha na hia me de ni sika ni bra baba no obe na dwe se wo te ne ho no wo te ne ho amane na yire nko anko uko di na chia enwosra ni mu hanka chifukura unya am I talking to you? Tiena Shannon so. Mi wieme nsam ampanimfo ebi odonti wo ma anu ti na. Me kura mi si wo ma daba akwa ma mefu afrato. Ye kwa na dibrem. Wo hwe obi ani ase a. There is something that we call joy. It is in your spirit. There is a serious and a higher revival here with the greatest of respect. What we need today is a love of maintenance. I want you to keep the love that you have for your father. And always remember that he is still alive. Ejada sotiasia ya wahai wo wajansa ni faso. Na sema meti wona honhom ne hyame same kan kire wuni. Onyame ba fa oluma akoi. A wo sen ko de ne kokora o. An wo sama ne back. Say our message bi wo ho wan fa amamo. Thank you Holy Ghost. It all the last days you know. Now okasa with authority. Me hwa no nyasa me hwa no me nwia me ho na hwa me hwa the life. So study ya oba ya na oba adwuma na wa wie be na oba polish unsa police ni bia mpabo ati shamshama enya sa ya mpabo amono o eye polish o wa mpabo anu but wa ma duru ayedai atimi no wajansama no o ka kire wa kire no na o hye na adwuma na oba ya ne ma mami say Yesu na bebe no wa ha
wagya te ase na oni sa Yesu no nete okọ isu wasande na gyaw na wasofo pani o preach ya nyame nhira no. He was repeating some words na ya agya oluman na eka asema chebe brebe enye de wo free ha kọ de asede ba akopɛ na akọ se no kura se na wagya te ase na wo dɔ na manya asɔre ba na pam na woni awurade wɔ no ya apam no somfo na to aso na ma baabi owo bia no se wo dwene ne yale ya gyae na wo dwene gu wo dwene na enkoye a wo koyi a wagye na basobɔ na mama pam woni awurade wɔ no mama ne nya kra behwe se be ya enhira wo watomu no ebeka na na kansoa Umar Kwadwo ane wabusu ade abane de ama ya nyina na de oba sore so won sore manimu a ono na be yaminim ana ya se oka kire wa wo se me se ane yanim no onfa nkodwom nkotontos me dia wurade din srawo ekuro mu ha bayie ekuro we mu bayie ade akire ene ba bi obahunu nkoso na nsore mama mini mo ho adanse kakra mama bi a watete ne ba a wo wontete ye maba no ontia ne badwam obo na ni na kire no wa kire se ya tete mo e wo Kristo mu. Hallelujah. Ushaba bi amaku 40 a enkonya ne muntutu ye uhwe kuofo a esai a wo mo sade ada wo mawura wo magya asese agya sa ya hyewa kaya da so wo ban na chi na wa asanu wo mo sana asamu palace asamu jatili asamu buziri olumai mesrawo video mi nyamai mamini din chakakra na onyame ya hyirawo oni wonyame onyame de ma na ya nokura eyo onyame de no a enya enyame no de no a etim so rahefo me da mase me ba reception mo de ma mi enya mitiri ena nso anka bia beka ho munyanyi yimu ade amagya atimi aye ne se mo janhye ne yese ya fra ho kalabule janhye berenne watimi akonka karabule ama hwaye enkwagye chianche Yesu nti enkwagye no aka ho forever and ever. Restoration. Please subscribe, like, and share.